Ebusia abwagana de shemai ya mobibia ajosa so mama kwaba de ba ahenkan adiokunu miensa echipo miensa kasafidie esuo ene eye kwasia da wagefo bosome ne da etoso edu emienu afimpinu ene adionu emiensa ebusia ebraso esa ensama wodro asamufuo ejina ntenten asamukro janiase betenase na yadimu enchirechiremu nyina da ebesomo na ensam ye boaboa no sa edi ama wabusu ensam ye de ba no edoso pa ya maimu ensam ani aboaboa ni nyina no na bedimo akutin ebi ene se mra shabedwani bi agi atum esa dream ne katashe proye konkankan kosu wa maimu a wo mra shabedwafo na wono akasa wadimu entintima emusam yade ebrewo wa ensa fufuro mu nso no ene wopani babia titru ni asoafo a wamowa no wabesro mo pasa wamu niema bia wamo yan wamu hwe na wamu nya ne yefse na wiase no wo we won sa wo we ofo sa na wahwe wo so won sa afei akyerɛkyerɛfo kyerɛ se 3 October by the si wo se duwa ya bebo akyerɛkyerɛfo nyina ba so no wamu se mapani aban ya de na mmom fa ebi nka wamu sɛm beti ebie na arawu sɛmesi yɛmpotamu a labi krom ana esi wo wone ntia ba anisa galamse amra enkrofobia kwa kotom na ne abubobubo fie echire ba no enyensem ketwa ni nyina ye de ba besum abusia ena nwumre di echi aba fontentan kase ne so Facebook aya Ahenkan 93.3 FM atroya ni atroya kase wutu wa na wa like wa share ye wa dwenkyerɛ wo de egu wo ebre sem ye bekenkan ni nyina da ede amawo YouTube enso ye abusia tenten fa ho kodom na ye dwumadi ekoso we fidwam nyina ye nya hyase pe na achese ya bo wenka ye adwenkyerɛ kro na de afa mai so amayen 0594 841044 0594 841044 ye bekenkan ni nyina da ade ama wana nwumre wa kenkanfo ayeme mame akwia janewa afa ya busua sam no enkyeremu eni Adam abusia ya shansam na se ya tufa kwa kopie mu nkran bumbuni madam ani eduru wa ya nyina ya sanso kopie mu ewa mrebe ani ekodom kuma na fa ani etide hwehwe mu a mrasha badwani a woni go prampram abetoa empesoa so woni monyamfo sam na te George jataka ni dinwo ani wo pani wa kasa papa penei lesbianism ni gayism wa ban wa ba wa de bema ni bema wa de LGBTQ+ den wamode kanka ho nyina wane na wadi agirim sa nya de wa bepre so amasa mra no aye adwuma ho sem ekoye de Japan ye sabrani mo wakasa ya wogusu a wakasa na wani monyamfo sam na te George ade atudwa kiram sa wo man kronkron gan ye wamu yi wasu obia ni wa waye obofu o ana obia ni wa ne hote wasi kwan bia so no obia ye bone empo wamu a wamu wa amban mu wamu ni memra ene wama sori yetia ese wamu kwatia dream katasha pra ye konkankan no wasu wamu kura na katasha wamu di mu dindinma wasu wa kanya dia wanu obetwa ni weje visa no corruption ye bribe gia afa dream katasha pra ye ebipo anu hu ye pa na wa kyerɛkyerɛm na wa kyerɛ sɛ wa ka ne sɛ ya wo bi ntiasie nti no ne anam so ma katasha wade ne hu kokɔ wura mu bia egusu ekoso no wo be kyerɛkyerɛ mu atesemu ama Ghana fo nyina tibie ana wa kyerɛ sɛ wono ansa no wa baba ye mrahye bedwani ne kuranya sɛ wo fiti ya ne wo fa kwan ne ten so ekokɔ gyina wo montro abama mi o mpɛsɛ mbe ye mrahye bedwani wo se da bi onya sa wanu su tuatua pa protocol ni ade na onamu bie sika wodro wo tuatua bi pa ansakura na wo mo gina tumo ammo agina ma kyese ya to ne so aba ansakura na wo mbeto ne so aba ma na di nkunim no wose anu so wo tuatua ye ane ewu twam a wose owura age ai oduru wa to aba ma me oba asima wonye oduru wa no wa to aba ma me wose ni nyina akoso wo tuatua sika pa ansa na di break tani wo aba benya na watwa so na wo kyerem se sika tua ne de wo ho na mom na wani akwa wutu asika na ma no so wo bi wo wutu asika na ma ne ni dibre
se kete bonge edutu asika ne ma ne kura nya de obetumi aye bibia ma obi susu wo wan ne dibra ne support mu se asumesi de amedi sika ne ma ne amedi bra mepe no mensa ebeka enti saa na wose atie na watwas na wochem se wei won kama ne ho enka mamra hye badwafo anase wo mu a wo mu wa ban mu wose wo man kronkron Ghana ye wo mu ani mutiman mufo ne adehye wose ekwan bia so wo bia de ne ho afori dream kata hye praye kon kankan wo ana wochem se wo mu amanyefo no ene bebare wom ene dream ne kata hye praye ye bodimpe na atese ye bo eya amanyefo din wose ane eye no kura ni nyina ne se penifo a wo mu di wo manim no kura na hye ase enti se wonya amanyi kura na de hu ra amanyesem a ede ye kwan bi so no so kata hye praye kon kankan wo de hu so ebewra mu bie ana wo to so na wo chem se ni nyina eye ade a ekoso na se wo bi ekwakotua sa ne ma na ne wo pritumi a ade ya na so benya tumi na wo besa pekwan bi so ahwe se sika wo tua ya ne sa ebeka wase asem a wo kan wo ngu obi anim ase eye ne ekoso wo man mu ana wo dane edi. You know, we're living in a political bubble where we blame politicians for being corrupt. But politicians are corrupt because of the people that we lead, because the Ghanaian people are innately corrupt. The average Ghanaian is extremely corrupt and has absolutely lost their moral fiber. And politicians are a reflection, we're a microcosm of the larger community. We're a reflection of the community and the people that we lead. So if you are, for example, a party executive who's sworn an oath to do party work, and part of your party work is to elect a leader for your party in your constituency, but you are deciding to give a bill to a person who is competent to pay before you would elect them. He would have to find the money. He doesn't have the money, so he will go to business interests and go and take the money from a businessman and come and pay to get elected. But when he gets elected and he's put in an executive position as a minister or a deputy minister and has to award a contract, don't forget that the business interest to give him the money is not Father Christmas. Even Santa Claus, you have to perform, be a good boy before he will give you a gift. So you do something before you get it. How did you think I didn't pay? You think I'll sit here and tell you I didn't pay? I paid. They paid more than me, but I paid. There are those who get 100 cedis, those who get 200 cedis, those who get 500 cedis. It's level by level. Monkeys play by sizes. And a monkey play by sizes into a bill of our one was so winning Kotoko, no amount 100 cedis. Sani Pakrona will be for Abakwan in China near what Tommy Bafu, nobody a mano was a brand somewhat to Abama me to watch reading you know was one will be any masio. I am near Coso, our man you send you a man can to be a man you need Kurana or Jessica. I bet you 2 minutes in Sanya to me now, befa coin be a so as a sassy can watch a yan and sa Ebeka. I was saying, I am in go pram rush, Bejani. When you want for some Nate George Jata, I can din ehwo ya to asam ne so ewon sanfu from nembom ya gusu gina eya ban mu a any a domestic data exchange program DDEP ehun sam ba ye na be ye de dwa wo man mu ye pa aban a kire se wo sekwan bi so no wo titi Ghana fo bi ye sika sempo ateku na wonya bi di primpum tuo wonya bi so na eka ye de se wo man no wo de kwatuatua bi se ne be a emmo a ye pe every international monetary fund IMF so ye no yensa ebetimi aka abusia nsami ba ne ebimo wo matwe jadro ye pa ka ukwa ma pensioner so mo wo makọ mo ahomigye mu wo matwe jadro manie Ahenkan chief of staff ma mi sofa yakufu wane so de ne waji mu bie se wane so wakọ na ahomigye mu enti sasika na aka ho asem no wane so de wom tinkotodwo agu fam nsadanse ye wo musufrem na wasasem kro ya ho ana Ahenkan pani na wada monitoring unit no our forestry commission yara Charles owusu so de nane atomu bie a wo chemsa no kura ni nyame anim wo hwa mampani na adodan kwa akufu adoma moi pa wo mu a wo chesa panifo ni asofo wo mu nyina no wo mu tete wo man Ghana ha wo man ye pa wase wo nyi obi anfiri wo mu nyina ka ho bie na amamwo no ha amamwo na wentimi ma amamwo no anko nanim no wase ayaya sana hini woni monyamfo aken oforiata wanafo aken oforiata wanu so ka ho biye panti wa bestra wom asa dibra ni tumi ana aba bedi wom nsem na asa ne awia so esetie no wase mra ne dane ane ade obechikura bibia betimi adane enti wasra penifo a wom wa abai mu ni titiru ni asoafo
amanfo no ese wo manya tumi na se wo mu dibu eman na wo mu hwa no mu mra mu ase ehwe se wo mu tutuye ne wo mu hyehye ya wo mu di gu apusu nyina no eye ne atimamufo epe eye ne adehye ebo so eye ne eboboa ama oman na tumpom ne nkasa yam na wo kyem se wei afutu asema wo ka nyina no wase wo ni monyamfo aka no ofori atanti ana wo ka sansem no wase na wo hwe mpanifo ni bia wo ma ma beti so ayekukutan ane wo ka sam kyerɛ wo mukura wo muntie asenkanya sa domestic debt exchange program yi hu sam ba ye adihye etwe jaduo wo mo ka wo mo sam awodro no aka aban beti ona so aha akoye ne sa aban sa chenchina chinsika ne de waka so de ne sa beka no eden ya wode ne sa so ebeka wo se anu kura no wodwen wo wanti ase ebisa wo so wo kwa akoye ade ede amaga na adihye ayewa ha wo so sa de koden wo kwa akoye amamo ni betete apansa esu still na adihye se wo mo mpe anya de wo mani age so etu wo kyerese wo adihye na amampani ane na aban edi wo mo so na wo so hwe na wotie wo mo nsem ensema wo mo ka kyere no wontie na emomo ya ne hukukutan sa ne wo no pe ane wo kwa akoya wo se be ha twin ye pa ne wo ka kyere wo mo aban mu esu wo mo ka se adihye na wo mu du wo mo so ne wo mo kokromoti o ane wo mo de kokotu aban ema wo mo edi se wo ma atutu wo niam ya dachina sa kokromote krona so ebesan so ebu atia wo mo asami bia dia bedru nyina ye nkitahudi a aban we nipa ewo ma ya appointom omo ne ommanfo ni kasa ye ntimi nka because asem bia ni watch ye dia ba na ka ye dia ya no ne kasa ene ahobrase ebuo ni anidie ne de mankofo me de me sre wo mampani akufado president wadaroma frɛ wo manfo na no mo kasa talk to them na de na me pesa me free finance minister no nya na okan wo na ya to ba ma wo na wo so betuma ye ntine to ba na den e de ma wo na ne ma ekwa mummra fam appointees no mummra o ho ase no mummra fam no mo so no no mun kakasa be ma enipa akoma den e be to ne yam akasa me mo na boa me Ahenkan FM boa me na me boa wa busiani I am former head of monitoring unit. I was forestry commission. Yera Charles Owusu. Na wakasa wie na wadi bi atwa so a wochere musa anei. Wobi a bobra na wobor enedie. Na wobor dachi so de atwo. Anu nti uhwe pensioner so mo wa makọ ma humije mu a. Wo musika wo mu boaboa no edeto enu ana ban di ne nsa akwa akoka. Enti waka kira ban se sasika no wo mo de to wo no. Wo mo de to wo se ne be ya dachi bia no. Wo mo meye adeso Emma wo man no wo mo ma ya adesoa Emma wo mabusua edi saban ni di nsa ka akoka sa sika na na se ekwan bi so na aban ni pese sampanifo na wo makọ ma wo mugye mu no wo mo baba ya adesoa Emma wo mabusua ene wo man yi ene so koba ne sa ebe ha dwen eye pan ti wo no de wo tu aban fo sa ene wo hwe na wontie ensem a Ghana de hye ka kire na visa sa domestic debt exchange program no anka yade a Ghana fo ani gyenwa akwa boaje ne so dada nti sɛnea ya keka yɛnsɛm ane penifo bi aka wɔ mo nsɛm no ne nyina ada di pefesa obi ane wo yɛ Ghana ni a sa anhyehyɛ yɛ nani agye ho Osi yempese be bed ya to man so ene yempese be bed ya ma ye manti ene ye adwuma no ye TV to ho den ade ye sa adwuma we se be ya ba ahogie mu no ye de be to aduane den adi na me nkɔ ha me ba ana me nkɔ ha that is why nkɔfo ye adwuma na da chia 70 no ma tika kra den e de ato nkyɛn so we be bomb ho bra kɔpin so be wu afia tas was as enti asama ye kana life and death asama ye kana enye kasa na de obetima kan za keke obetima kan za ye kana ye na mmom se ewo ho a e different ewo bi hu na wo ka ho asam so a e different o mampani na na dan kwa kufado ba bia du no asa ya trapo daroma bia o bia no otie yan ba ene ne manfo na msho se se mpani voice mpani kasa bia na asama gidi se okasa e ba ma bufu bia Abusia ani ayeye Charles Owusu waye enkane penny pana wada monitoring unit anuo ewo forestry commission no asweye abusia ya to ansam no so ewo ansam foforo mu na sani awo man ye nim no yesi ahini meboso me etosu edu ewa afibia mu a ne da etosu enum no aya da ban ayesu osa akyerɛkyerɛfo a wodru ewa man afana babia no wo behwe no wode abo wo mo abaso wo mo ebo mo homodi ye pa ba na de kyerɛdwuma na wo bebo bibia abaso akyesegu a ekoso na no ana wo kyerɛkyerɛ ni pani a wo bia ya wo mo kyerɛ brofo kasa English department ewa University of Cape wo yisu ana wode bo akyerɛ
akyerɛkyerɛfo abaso wɔse ɛmfomso bia ne hunemom na de srade a wɔde to aban anim sɛ saa da ne aduru wɔ akyerɛkyerɛfo wɔn mu kɔkɔkyerɛ adeɛ wɔn mu kɔkɔyɛ adwuma saa brɛ na so na yɛbɔ ɔmaba so wɔse ɛno no ba ne sɛ ma ɛbrɛ no ɛkɔ soro akyerɛkyerɛfo so sɛ ne anim no ɛne na wɔtwe bia wɔn mu gyina wɔn nas na wɔn mu kyerɛ adeɛ ɛnti wɔbɛsrɛ aban sɛ sɛnkɛbɛ kɔkɔkyerɛ adeɛ sɛ ne bɛyɛ bɛtumi aboa mu ɔmo adwuma no ɛnso so atumi akɔ nkan wɔto ne nsɛm so na wɔkyerɛ mu sɛ saa ɛnsɛm yi a wɔkenka wɔbɛsrɛ ɛsɛ akyerɛkyerɛfoɔ kɔ ne nyinaa ɛne na atefoɔ ka ho bie wɔn mu CCT wɔn mu nyinaa ka ho bie ka wɔn mu nyinaa ka ɔmo mbɔ mu na wɔn mu gye saa hyehyɛeɛ ɛntum fa ntum mpanyinfoɔ anim sɛnea ɛbɛyɛ aban bɛtumi agye ato mu na afei akyerɛkyerɛfoɔ a wɔwɔ ɔman Ghana wɔfa na baabi a wɔn mu nyinaa ka ɔmo mbɔ na ne nsɛm yi wɔn mu fa nkɔ mpanyinfoɔ anim sɛ wɔn nkɔ akɔka akɔyɛ sɛ baakofoɔ asɛm ɛno no ne ngye tum no ɛyɛ na yɛ den na mmom sɛ wɔn mu nyinaa ɛbɔ mu na wɔn mu de to wɔn mpanyinfoɔ anim ɛma bi ɛkɔkɔ so aban ɛso a wɔsi mpanyinfoɔ bɛn sɛ nea wɔn ka no ɛnyɛ baakofoɔ atirim asɛm na mmom ɛyɛ wɔn mu nyinaa na wɔn akɔ wɔn abɔ mu wɔto so na wɔkyɛm sɛ sɛnea mpanyinfoɔ akɔ wɔn asɛm bi na ɔsi saa pɛpɛɛpɛ na ti o praeɛ wɔyi baako ɛnea wɔn ne hwan wobu mu anatse bu na mmom sɛ wofa praeɛ ne nyinaa wɔn ne hwan nyade a wobɛtumi ebu mu da ɛnti sɛ wɔsi wɔn mu tumi nyinaa ka wɔn ho bom na wɔn mu de hyehyɛ wewe kɔto abayɛ nim a wɔsi ho mmoayɛ no ɛbɛba ntɛntɛm so afei so mpɛmpin so no wɔhaw ne atete ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ na mu a wɔn mu twerɛ nkrataa de kɔma aban yi a na sɛ nkrataa ne kora yɛde ato baabi ɛho nsɛm wɔn mu nya ho mmoayɛ wɔn bɛnya mmoayɛ so a ɛgye sɛ ɛkyɛnse na ho mmoayɛ aba no wɔsi sɛ wɔn kɔ wɔn bom asa nneɛma ne nyinaa ɛtoɔ nso bɛtumi atwa ɛbisa akyerɛkyerɛfoɔ ɛba ne mpumtuo ɛwɔ ɔman yi mu ɛne wiase afa na nyina wɔn bɔ mo ɛmɔden yie pa ɛnti sɛ ne wɔn bɔ mo mɔden no saa kwan ne so na wɔsɔ wɔn ho ahia aban as I kind there, Sabutu, Yabutum, Yacheda, when he was a crony there. Teacher for one of Basobodo, Dano, our 5th October. Abandon Shanoyan holiday teacher for. On put chair there with Yafuni. Yakada so Bayanka teacher Funa, Wilquina, one come home boom. Now one form a bigger association. I'm a Sawakasa, no, and there, Osmerica, Sir, University teacher for. Technical university teacher for trained teacher for so wasi akwama na wa mo makwakote ne teacher ni begyina ne naso abosome miensa wa ma kwan ya ache wa mu kura ya na watwe miensa no wasa akwakyera de wase no emmoa na emom eda ba ko na aban ne be yesu na no so betimi aboa ma omom se wa mo akyerɛkyerɛfo wa mu hu ehia aban eye pa ani aye senior lecturer wa Department of English was University of Cape Coast en Finfini Mantemo na wakasa awie yepem ana Municipal Director of Education openia wa hwa aye ehumesua so ewa mfantemde no na kyese wonu a ebra wa famu ebisade no wa akwakyerɛ omo no agye wo ye ni emu hwehwemu ehu ni adekode na apatro wo doso mu ehu adekopote a wa akwakyerɛ enti wo kogina adisuafo na anim na okyerɛ ane esemisa so de ebeba pa esemisa bebe bia na wo so wo kyerɛkyerɛ ni no wotimi ayi ano adima wadisua ni nyansa no ankwanko yi ano yi a na no so adensam eba enti akyerɛkyerɛfo ebre yi panto no so na adesrade a wade to aban yi any stakeholders ankrokro adwumafo anyina anim sɛ wɔn mommo ase ne be ya adesua ne adekyerɛ ebetimi akɔnkan wɔn mommo ase ne be ya adekyerɛ wɔ man mu no emu so betimi anya emu betimi ayɛ na ahomeka bi so etimi abam se ne be ya akyerɛkyerɛfo no wɔn so benya akomapa ade akɔkyerɛ de wɔkyerɛ sɛ ne akyerɛkyerɛfo ya to wɔ magyejem ento obi ɔkyerɛkyerɛ ni kra no akɔkyerɛ de a na ato na dwendwen ɛna obi ɔkra wɔnya adwuma na ka wɔnya biem ɛnso adekyerɛ adwuma wɔwei wɔse ano ane adwuma ɛnhyira ɛwɔ mu pa na se yɛ nyina yɛ ka yɛ ho abomu so wɔ man na yɛ ma akyerɛkyerɛfo ho so ahia yɛn wɔ mo dadwen abeyɛ yɛ dadwen a wɔwɔ gidie mapasa adekyerɛ ne humasua ɛbɛkɔ nkan ɛwɔ man yi emu ye would aban o tue teacher for na kaw e we ho no ma wo aban schools no na so nya aban na nkoten na asase ye ba ye wa ahemfo ye wa asofo ye wo imam fo ho no na ye wa awofo na nkasa so e would na isanso ye wo schools bi wo ye all students association wo nyinara no oda wo hu ye o hia de enam dodo nse nkwan nti na o che de se ye nya obi ama no so som ye som no che de teachers no ho na enyu age o sande se ko be bia na se
enya akaza obama wan homa kon ho a affect edwuma ereye baby a metikra na baby a mu kwa edwuma ebia okada na odam fa mofroma na wo sebi onkraso no won so e ga na mofroma wo mu bi botuma be president abusia ani aya director na se municipal director wa sha enwumesia na edisia so ewo infantimai abatwa empeswa so mami Betty Smith abusia ya jina ni semi so na yato enkra na Jubilee Hospital sa wa pomuden wo we ehun hia ye papa panti woni pia na oni pa bia na pomuden aya de ba kwa eni kwan sa wototo na se edi wose wa pomuden betimi agina brani ye de na ebra bia check up yi ewo sa wutimi e bie wakoye nipa da sani de ene ka wo ho busumi bia no akohwe ni pedwanim wose sa obeya ne sa na odunani wani akire mu ewo maso ye ne wapa na chese check up ne wama ye kama edi amawo na Jubilee Hospital ewo outpatient service ene ebra bia obeko bia doctor for nurse for wamote wo ne efo wa pomudin bia akoka kire wo mo mbenya abotre atie na ne wose wo mo so ye no wo mo aye wasanso inpatient service o se no obi wa house me dem bese me ko doctor ni wa kukuamu o me pese obi abetime asem se anbra inpatient service wo ho obeko hia doctor ni e wa kukuamu na wonsem a wode ba ye nyina so waka edi atre no laboratory e wa Jubilee Hospital ti eba ne so pese ohun mojeku a ne nyina won be ye edi amawo na ne ma Jubilee Hospital e de kura ne se wo mo e wa pharmacy ti ya hwe wa wie no eba se wo kwa akotọ adua nya fe na doctor ni ba betura ma o ese kwakọtọ wa abonten asoye wa enu a wodu doctor betura ma obia no benya bie antenatal care ni postnatal care e wo ho emaye ma minima penfo e fiti da befa efuro na kosisa wo bewo wa mo ebe kura no na wa hu awie ni so akoda na didie mu ni nyimu ni nyina no wa mo ebe church se ne ebe ya wo ba no wo benyi from na wanyi kama eba ni surgery ni operations a wodu so a ye bie e wo Jubilee Hospital theater enso won tie ye ni nyina bi e wo afeye wo ultrasound and ECG scan emaye ma minimum apemfo na afe wo mo so a prostate yade ha wo mo na yade bi wo a ehia paneye yade bi wo a ehia aduro yade bi wo a ne dia ne ye kasa kire didintem dantem odasoso adaye kama na te ye kire oni nyina mu kama na wa pomudin na gina ne naso ntino ya wa counseling unit enso e wo Jubilee Hospital na eni ni pedwane han enti da me kasa wotena wa na wani efra senkim wani senkim ni pedwane han ana say esa wotu wonsom na ye konsu hu bebi a wode efa ekoba ne se be ha dwenti wani na airport so ekeka wo no enkwa fa nchiri nsuo fa nguso na no mete ba ku bi yesi confirm etiko fan ko guso ko Jubilee Hospital na a doctor fo ehwe wani ne ma ekoba ne sa hwe ni wani ebe ma obia ye be ma obi kama na odi abo wani ne so eho ban diabetes and hypertension clinic ewo ho wa mo esitire yade ha wo mo ni modam so ene afiada no pe bia doctor fo tena se adwo mu nyina fa enkyerɛkyerɛ mu anuane a wo se wo mu die ne ani kwan ese wo mu die kwan ya wo se wo fa so anu mu nnuro nyina ye kyerɛkyerɛ wo mo Jubilee Hospital ewa canteen ti wo kwagwa wadidie edakroje ho ya sabia ntino adwane ho sem edaye na insurance card ahodo ni nyina Jubilee Hospital ediye adwuma enti wodia ne ye National Health Insurance for bra wo behwe wo so dia ne ye Private Health Insurance for bra wo behwe wo Jubilee Hospital ewa achimoda kwantempo ne so aboabo Amantra Bridge ne so na wo mo ewo fra wo mo 0244 575799 0244 575799 and I say 0241 784645 0241 784645 na ni a doctor for cheche enkomo na abusua afibia mu busumi etosu mienu ditani ewom ya wajefo bosumi ne de etosu edu and 14 February yes wo esa dofo nyina da ya de kira do kama ntino
na watwe a yesimu kura wie na watwe ne na ehyasie enti brada di yenim wochenechi aya vows day na vows day na ahenkan ye munsi ye fomumra na ye nkyere do na musumu nkyere ye do enti ada na aya 14 February 2023 anwumra no watwe pepepepepe na ahyasie ene etuemu akosisa wo bebre wa mra susu dia na tese kwa ne se ye nkọ wo kan ye dwumaefo ye mom na eni ne kama abusia ya toa ensam no asuo na ya toa ensam so akwa kopia mu ala bikro manwumre ya sa ya boabo ye hu wakojo apo newsroom na ana ne ye nya afo nkọ ye kokọfa na tese mu nsem ewram ye papa panyan sem abranti a ye friend Kofi Frank wono edi mfihia no edun wotwe na ze JHS craft na wewi a ene ne resource abanti wo boabo no na placement wetimi akwa akotoa na disua eso Kofi Frank wo fie ene ya na tese ne boss ni twi wo kada ana ne boss friend no asa wamre na wamu mesenko wamu konko pedjuma kakranti na wamu di free labikrom abesia akọwenchi na wamu enu bebi a wamu kwa na tese akwanhia etu wamu konya akwanhia ewo kwan so na sani amane bone eba ye chemsa akwanhia na wamu nya ye no ane galamse amene bi a yetu anu na wamu kokoto mu eno so akoya rewosem emu chirechiremu na nkasa no Kofi Frank nana ewa homa ne so yenkwai na ye ne papa nkodi nkomo na won kire ye mu papa anwumre wutimi nka amajo ni da se o mi wa me na yanso yadase ensam no sane awudi kan ebo ye mu kire mu ne pese ye hu ankasa ne yetiefuo ensusu atimiti bienti ade na siye ni pato ni na no wo yo se no yesu ono ba ka se mi se mi yare edadem ono ba ka se mi se o ma no ukala o wenti se o ni ye e ka se e kampi na mi ko fi mi ko wenti wa mi yare edadem ti ko ponta kunu no na mi na so na buta ko ni na so le bi ko ye ni kata ni ka mi ne an chasi ye te bi do kro oh be pia ni na da de wa da se o se me ko ba ni se me ba mi na na obi ada se mi se ni ka o na se o fa ni na no fa ko o ma na ko pre ni bi ba kuma na mi aka ka de na no o fa ka ni ata na ko ke tinu odi ko kuma fa na na ye wanti so no adante no so de bia ka te ni ne ko no ko si amesi ameka te si na me ko tia ni se ya sini na no akọ when abre Papa wa huma ni twetwe sinti da ho kakra maye yo yeti o ne ko ba ni se babu se ko e ko ho eye mi na ma no ani ma busi o ko na tubu na se mi yare ti mi ma twan ko o ko to na sare ana ni pa boa ne ba da ya ni ti ka ke mu na no mo to ni si ni ho ya si se mi ne ya si sai mo ko bo pisa me na pisa na ko tanu ye hu mi na no I don't serve obi akokura di tabe akoda na di dan so e ba de ho ba ba tabe bo Papa Kuba. Papa nya botre my Papa ma yenyai wona yenyai ma posifo no comment man why na me about everyday Eji abusia na ke pese ye ne papa bon komo ni kweche pa so
wotie chire se ne yakoso na na chesa akoye areho sempa wakasa kakra na ne woti ni suo esanti no ye ni gusu egu ensem no echi wo ma yenya ne tiasa aposifo aba wo na amna na wo mo chire se ne nana no ene ne boss ni kokoto mu na aposifo eye ne nana Kofi Frank ne ntade ne bag ene ne mpaboa de egu wo so ni padua na nkasa no wo mu ehunu no wo mu hu ni padua no wo mu mienu nyina ye hu obi a boss ne de wo ma nka ne ntade anasa ne mpaboa bi ehu asem na mmom nana no wo mu Kofi Frank na onu awie JHS no wono ntade ene ne mpaboa ne baga eya wo tide ni sika shem an wo mu kokko hu ye e wo bia yonti no ye ni egusu edi echire ni ebesi bia no enya de beka me ne tiefo sane abusuafo so ma yenya ne tie ese aposifo abwo ne ebekọ mo nase na wo muso enchire mu bia no wo mo dia mai tini ebesi bia no ye de ni nyina da eso ebeba besomwo abusua ye gina wesu na anwumre no nsia kase asemufo semu edma ye nyina ye de esi me producer ena anwumre wo trefidie na chi echinchim na fruma ema me eye ama safoa atwe Kwame Asante ana edemiko Facebook Billyman eye technician on